Righteous Van Dyke. Baby, this year you're not called any baby a poor. Opinion no sending cat a poor. So sorry, yes, who want to this year. I see you in a sebo from baby. I'm a for Bonancy of night. And see us, Susanny. Yes, you'll be a young difference of you. Number my doors is a breath. Not sense you, never go fountain and a friend in CS inside. A sunset. Yana forces to say, and then baby, and carbons you'll be a it's so a tricky, and the papa to want to know. So dressed to want to use ways to want to let this come from. So yes, to want to let this year. I see you in a sabu for baby, and I'm not for Venezuela fly. Absolute cat, what day, yes, and yes, I can wait, yes, yes, you don't understand some said a corner, but the records just so I'm a be out of you, and it's area seem a bit of west. We better be on the Nancy, we better be on the castle, and no be to the beer, again is a coway on the Libyan. And the area Simodano, if you are who draw. So the focus session, that's the one table that was Yana Sunshine. And see a new many, and I will be BD, and only penny I said, on the back row. I saw no kind, good day, Yasam, Yasam, another foot, Yasam, Yasam, Shankri, Yasam, Yasam, Shakra boy, Yasam. Yasam shan to my gear, Yasam. Now what's your don't want to some said Okono, or the because just so I'm over here to be. And it's serious, you know, be the West runner. Adieu, oh, this. Righteous Van Dyke. Baby, this year you're not called any baby a poor. Opinion no sending cat a poor. So sorry, yes, you want to need this year. From baby, I'm a for Bonancy of night. And see us, Susanny. Yes, you'll be a young difference of you. Number my doors is a breath. Not sense you, never go fountain and a friend in CS inside. A sunset, a fancy number for Bonancy of Yana forces to say, and then baby, and carbons you'll be a it's so a tricky, and the papa to want to know. I saw dressed to want to use ways to want to let this come from. So yes, to want to let this year. I see you in a sabu for baby, and I'm not for Venezuela fly. Absolute cat, what day, yes, and yes, I can wait, yes, yes, you don't understand some said a corner, but the records just so I'm a be out of you, and it's area seem a bit of West runner. We better be on the Nancy, we better be on the castle, and no be to the beer, a beer is a coway on the Libyan. And the area Simodano, if you are who draw. So the focus session, that's the one table that was Yana Sunshine. And I'm very Yahoo and Shan of the Mount to Anamo and see within the water prophet Gideon for a sea do not have more do Jatami to Jetu, aka or software peduma be. And the day with the Chunsu, someone had bell, dear Sunsu Yari and a Hawa. Papa no drew intimate and come.
ayɛ da bia meka yare bia ɛbɛhaw a wa ye aduro wanom hospital aduro wodi akɔ hospital a ɛnyɛ yie no mepacho ɛyɛ spiritual sickness na me baba be kyerɛw big remedy a woyɛ sɛ wo sunsum mu yare a ebetimi akio na yɛ den ama yare ni bi wo hɔ no mu a ɛyɛ abonsam yare wo mo de ama na wanya ɛho ade wo sunsum a ɛnya de a ebetimi akɔ ayɛ da bia meka sɛ wotwi bibi wɔ soro na ma na bibi som abrabɔ na yɛ bɔ no ma me ɛna hɔ saa Bible ame ate aseɛ sɛ ɛnyɛ ne honam ani mogya na enya yɛne wiem atumfuo nso man frɛ kabrekyie a yɛmfa yɛni nhuwom yɛnuom na ayɛ den enya ɛwɔ abrabom na me baba bɛkyerɛ sunsum ade a ebia wo sunsum mu yare a wobɛtimi ayɛ ɛde asa because sunsum mu yare no ɛyɛ kwankoro ɔmo tɔma wa ɛnkɔ agye wonya sunsum aduro adura ye sunsum adeɛ ɛne betimi akio yare na yɛ den amaw obi wɔ ha wɔ hɔ ade ne ho hyehye no ɔwɔ hɔ ne bibi ni nam ne tirim ɔwɔ hɔ ne ayɛ sɛ bibi pie firi ne mu ne nyinaa ne ɛyɛ abonsam yare obi wɔ awia ne ho den anadwo akɔda akete unsa anadwo na abayifo community obi wɔ no ma anadwo enipa nyinaa ni aka gusu no wɔno ko ade wɔ sikete so n'ani nka nguso da maame ɛnɛ den ɛnu nti ne maba no ebinom bra anadwo a ɔyɛ da bia meka o yare abonsam yare a anadwo ne ba acha te no kura ko na ahyase by 3:30 no ne ɛkɔ no ani so atew no ada kakra ento bi wɔ bɛka se onyunu tomu ana ade ya akyea ne mani yɛ dɛn ɛkagu so obi bia na wo yare ba anadwo no ɛyɛ abonsam yare because anadwo no honhombonifo nyinaa kohyiam sɛ yɛ bosom a wasɔre sɛ yɛ bayi a wasɔre sɛ yɛ moti anadwo no ɔno no wayɛ dɛ wasɔre enti no abonsam yare deɛ anadwo de suom na ɛba jodi ati agye efie gyadu ɛde yare ne bɛyɛ dɛn ɛbɛba na me baba bɛkyerɛ sunsum ade a sɛ wobi abonsam yare bi wɔ ho ana yare bi wɔ ho na yare ne esie wa yɛ wɔ yare bi wɔ no mu a esie wu yare ne bɛda ne ho adi no na efie gyadu yare bi wɔ no mu a esie wɔ ni peduam yare ne bɛda ne ho adi ama ebia doctor fo a nurse fo ehunu no amie na o keka kɔ ensie do enu nti na nnwumere yi me wo ha sɛ me baba bɛkyerɛ wo ade a wo bɛyɛ ne wo sunsum mu a ɛbɛko atia abonsam yare yɛ wa abonsam yare yɛ den ɛwɔ hɔ stroke si ayɛ abonsam yare yes ɛtwere si yɛ abonsam yare wo hɔ no ho tetew ayɛsi bibi pie firi mu ayɛsi obi di bibi ba bɛbɔ wo bi wɔ hɔ no mu a ne bibi a mewura ne mu no ayɛ peme te sɛ osudanda a wɔtipum ne nyinaa no ɛyɛ abonsam yare na ɛnɛ no yɛ first dua a wode bɛsa saa yare ɛyɛ nyame dua woti ne din yɛ fɛ ne deɛ nyame dua saa dua wei ɛsa yare bia wɔ wiase ɛno nkyɛ yɛ nananom to ne din nyame dua wɔn a nya ne dɔm se a dua wei deɛ yɛ nyame because ɛsa yare bia ɛno nkyɛ wɔn to ne din nyame dua because dua wei ɛsa yare bia entoburo yare ɛsa ɛtwerɛ yare ɛsa diabetes ɛsa high pressure ɛsa kidney problem ɛsa ɛno nti ne yɛto dua ne din nyame ne dua ɛna sɛ nyame dua wei no wotumi ɛhyɛ wɔ kukuom ɛnom ɛde bi dware saa na ɔno no ɔteɛ nti wonya suroko na bubugu ɛde wabubu agu hɔ nom a saa nyame dua wei na wobɛnom wonya nyame dua ɔmatwa hwantia ɛne pɛprɛ mekyerɛ wade a yɛbɛsa spiritual sickness yɛwɔ physical sickness ɛne yɛwɔ spiritual sickness
na wo spiritual sickness ya me pa acho dua wen ye fa ni nyame dua ene omatwa say dua wen titi no beti okuma dada duro omatwa ne de no okuma dada si okum adada ya le dada no be ene ye be chiro ne ma nti oba so no ahye video no ate ene ye spiritual check up and obia ba check up you say ya say no ye be check your temperature ye be check brother dan temperature maami Esther Austria ye be check you ma baby so wo so ye be check you ye be check obia temperature ye wia ya ma obia aduro ene ye dua manduro so tiatie ene ye dua manduro ye ka okuma dada ye du o matwa no o matwa no udompem tutobo ni dompem tutu no ahotutuo wɔ ne so ne dompem bɔ ne sei dim o matwa ne ebɔ eye dompem atuma ɛna obi wa na ne bibi ne nam otirim obi wɔ hɔ no ma na bibi yɛ dan ɛne nam ne tirim ta bi wo ne bibi ne nam otirim ane timi si crazy o se abodam so tiatie onyi sekani wo ye kani bakasa so tiatie tu wo be wuti bibi ne nam otirim ne wo ho yɛ basa edam bɔ na yɛ den hyase ne no o matwa no yɛ digu abodamfo ama wo sere me ba ama wo sere ebenezi ahote sen o matwa no eno no yɛ digu abodamfo ɛna obia na tese ne wo ho ne bibi ne nam tim o ho ne tia ne ya o matwa no udigu a ekum etirim kuro ekum timukuro entisa wonnom obi wa na enkan okasa na oburo fuse enkan ye de awo nanum eye yare to ye wo matwa no ye digu enti sa ope aduro for spiritual sickness anom cleanse o body ni mu a me pa cho untimi enko nyanyame dua wo ho da bi wona ne overall boss untimi enko nyanyame dua anase ahomakasafo ewo ho de biara da eye very very powerful untimi enko nya saa eneme ya maye den maboboso wo se ye ni dua na ba no na ye mfa na haha na nya den ensa ye ho yare ba ye ni dua na ba no ni ye mfa na haha na nya den ensa ye ho yare ba enti no untimi enko nyanyame dua ewo ho hwe eye very very powerful nyame dua ekita tumi nyame dua ekita power nyame dua ekita authority enti no obi bia na wo sasunsumu yare a nyame dua enka ho no me pa cho yare no ekwa ebesan aye den aba sa ena sunsumu yare ye den etie ekwa ebesan aye den aba enti nyame dua de eye very very powerful katsunsum aduro pa na no be hyiwo ne kokuom wonya nyame dua na wonya wo matwa na wonya hwentia na wonya pepra yedan asa guso wo de yenom aya na won sem titi aduro no ye bone cap ma yesi aduro bejewa atrema to ti ase cap ma won sem abibido ye de cap ne no obekọ ne cap siso ya no ne kukuom ne cap ne yeden esiso abibido ye de cap ne no wa bọ baako anopa na wa bọ baako anwumre na wa bọ baako de yin ahomachi eno ano no yare no bubu no uburo skuto yare no na wono ne sope sadia enya de ebe ye adwuma to ti ase yesi aduro be jewa cap ma sa kasadodo entopo nko enti no hwehwe onimdifo hwehwe na chakwan na won kira won ne ma sunsun ade ye to ti ase eso bi di malaria dro be ma ase yesu tablet pa obi di malaria dro be ma ase aye sunsun mu yale to ti ase na so na malaria dro me kan ko da kira to ti ase eso bi di malaria dro be ma ase eye spiritual medicine ko wate o di ko wate be ma o se eye spiritual medicine
Ekasunsun yade ena titimle mu se ntoburo gu akwala ye yamade we fra petition na de asra e ntoburo duro kese papa yes ene oba wo yam ba fi wo fura ye putu srade abegina wo yam am wo furi aye putu ukuru nyem otoso nyem munyina ye nyem eno no wo di nyame dua esa Namibia is very, very powerful. Powerful. I'm a corner to say, oh, him, I won't shut Rosina, a rather encounter on to anamo NC, my baby S. Baby one, they say, or saw your hima because only papa could do your henintino. Say, no, saw your hima baby. Mame Annabelle. Or no so otie me from Massachusetts. Erade encounter my baby so Georgia, all the way from Georgia. Brother Dan etie me from New York, Bronx. Mechia Bronx funina. Meka echire ma me kone so etie me from England or hima kurum or bapa and then you ompum et sing. Doman kuma nshiro bibia. Enti no me pa cho nyame dua dia. Eye very, very powerful pa. Nyame dua. Ema nyame dua mpa ho esa yade bia ne we no esa kidney yade papa mo amoda dialysis so no mo yede mato dialysis so no me pa cho mo try dua we wate mo yede mato dialysis so no what dialysis no yede oto so a ye betwi mo jana fa wo ha saa ade se ye nya obi kidney ne ya transfer de ama wansa no be yefiri enti mo amoda dialysis so no mo nkope nyame dua o fremia metro said ye wo beye no obi o kidney problem any liver problem no me pa cho waduro nie yare a doctor enti mensa na duro nie eno ne no nti ne free dua no nyame dua enti no we no wo ye very, very powerful eno nti ne tu ne din onyame ye dua but ye sunsuma de wo de o matwa beka ho e sunsuma de na wo de o matwa ye den aka ho wo de hwentia na wo de pepere aka ho na wanu ani kukuom wo bebo no pa baako awia baako anumere baako be hu se fifire tew na wo dwonso fifire tew na wo dwonso na ahohoro ade ni nyina efiri mu so ye ni dua na ba no na ye mfa na haha na nye den ensa ye ho yare ye ba hwe wo ho no mu a no ape wo bi a woni mu nte enso bi akoto nko wa temama won eye spiritual adeduro ba nyame dua dey very powerful obi a wo da dialysis so ye de wato dialysis it be obi to so 5 years ade say be nya transfer plant ne de amawo so tiase ye enti wo betimi atra nyame dua no na nyame dua ne ye wade a wo de beka ho na wo de aye nkwan wo de nom na hwe send charge you kidney na ade a doctor declare say nye yie me pa cho de kope nyame dua we bi wate ne be yie wo se ye ni dua na ba no ne emfa na haha na nya den ensa ye ho yade koko e hawo wo bu a koko timi fifiri nani bo nani koko etimi bo wani koko yade e yade bo ne pa nyame dua so ye koko duro kese nyame dua ye koko duro kese papa wonnomwa ennomwa koko bia wo yam bia ebe nane no ebu a koko timi fifiri ntimi no okonko ne mena tese ayi akokohwede anase asomfena na emoya me do mko from akomfem no ya kotwe koko eye yare boning oba bi wa koko timi fifiri na wodie mu twa na wo me pa cho waduro ni nyame dua ye very, very powerful. Ye di dware. We wudi dware a ye wo habe mo efe ni nyame bewu ansa ne mawu. Wudi eno ka ho, na wudi nyame dua ka ho, na wo hye ne black se moto. Na wo de flowers ka ho na wo dware a ma me de wo se wa ben wo metra wo ne enhwade. So di ase, de wo se wa ben no. O metra wo ne enhwade. Wo nipa, wo ye nipa papa na o ma ye bonia ye kai de bidabo obi wa wo ye obi papa no o de bone yankasa bone atua ne ka ame kope nyame dua ne kope nyame bewu ansan mawu ne kope emme hye ne sadia wo hye moto no ne fa dware
na ko ye oyu be fence serobia no de agum na wo de adware obi wo no mo a wo ye nipa papa enipa nya den enkai ne da anu ye fe ni boni aye kai da bi so de ase boni aye de enkai da bi na enno no wo pepe saa ne ma ni nyinada na wa je na wo de adware ama wo kra no nipadua hwe maame ewiase na ye nam no wan tutu wo niema yi a wo bedi hia ewiase ne ye nam no wan tutu wo niema yi a ade ya beyaw wo bu wa wo si so wo de na brabo nyina ma nipa ene nipa yi ni suria ne nipa yi ni ba kwama no ma me nipa nyaw tu wo ho a no wa boa wo bi wo ho no mu a nyame etimi hira no ne mofrase obu wo no ma u early age na wo de yeye unye yie biem obu ani early age na wo de yeye no wo de hwe ni nuanom ma enne omo yuba akwa hye wo nsa ama ne wa ye mobo tisa soro de makura me pa chew kopenya medua aye sunsum ade no wo ye afre sunsum nipa no na won kyerɛw ade ni mu yie edum bebi wo mpedifudi oti ya lo koy hwe te se kidney die ni sia wo frɛ sunsum nipa na wa kyerɛw me wo frɛ me a me kyerɛw ne kwan no na wa ye ni pepepe na wanya good resource na de ne amatimi aye den abraw tinyame dua de odo esayare ye papa obi bia beka se ene me spiritual sickness awe na me bato nyame dua uti ni den evanden nyame edua sa dua we no bi ye obone otimi ko gina se ko samane samane ma nyame entu gina nyame dua se a so samane na ma nyame yes sa dua we ene obi ye wo bone a utimi kwase ye awia anadwo eko samane no nyame hwe ka wa koma to ye wate na niema bedane things are knocking things so warrior empire ye empire na keka niema bom ma niema ye niema to dia se ye nyama niema wanzo onyanhwe ye ma de no ye we kakra na ama we no die huo nkwa no aye kama odi azie die wo nkwanya ye di nantwie ye mu ade aye ne de bibia bi wo hwe bibia bi wo ya made kakra wo brabo wo ne nsunu wo run about susu wo tawo susu wo ti ye warrior empire no ye keka niema bomu ma niema ye niema things are knocking things wa baba osirim ta ne ye kɔ no hwe ma wani nya den ena wo na brabo na ye bo no wa ma wani na wa obi disesbeda na una enti nyame dua enie ye ka spiritual sickness ya me pa chew dua odimu akoten papa ene wunima ye kyerɛw wo ye sofo abetie wo ye evangelist abetie wo ye herbalist abetie na efa bibi firi mu ne da kye soso no ebia warrior prophet ni ho wo so abesi warrior prophet de yen anamu to ti ase eno ntira me ba Facebook live na ma kyerɛkyerɛ wani yema na eniyema timi aye den akonanim so ti ase na ye face ya no ma kyerɛw ade a wo sunsum yare a wo be no anom ade bi adware wo be no anom ade bi adware me pa cho nyame dua o matwa hwentia ene pepre eno ano no adro bia nkadem say adro way is the best. If you have spiritual sickness, go and practice. You hear good news. You recover from your sickness. Intima wani nya den ena ho o matwa so ye digu ena obi ani dompem tutu no ni na chi tutu no obi a ho tutu ye den e wo ne so me pa cho o matwa no ena no titimire mu ne ye de yi ye fe ne sei okuma dada wati obi wati okuma dada dura okuma dada oba akrampo nwo krampo na okuma dada no ye no ama no ena wawo to kuma dada duro no ye de o matwa ne no a okuma dada ti wati okuma dada me pa cho type wase okuma dada okum adada to yare dada bia be kum no se wonum aduro ne ko mu a yare dada bia wo mu no ekum no no tune atu aduro di okuma dada ne ye de o matwa
ɛne nyame dua ne no asa okuma dada no ye buni gallon wakonom na atwetwe mu srade nyinaa ye den afiri mu ama ye strong enti ye ka spiritual sickness me pa achew eno na enema ye den ma hyira wuni eye very very powerful ubetimi akọ practice eye very very powerful was ye ni dua na ba no na ye mfa na haha ne nye den ensa yare me pa achew ahaba we ye fan ananse dokono akwala ni tiewu o se tobi akwala ni tiewu pa mesraw ananse dokono we no wo be hye amana ye black se moto na wo de afra ewo na wo de amano ene sa ananse dokono we ye de ye protection papa ananse dokono we ye de ye protection kese pa wo se enkasa ewo dua ne ho enkasa ewo dua ne ho yes wotsi sa ananse dokono we eposa ana wo besi because enkasa no posa ebe wo ntu besi na wo de chameleon aka ho wo di chameleon beka ho now the flowers aka ho nefa kosua ba akotu nsuo nim nefa kodware wo wi afa kosua de ko bon kwantanan eso bibia obesori atia wo no bo ne nkwanta bisa ka dokora akira wo wo bi so de tia wa ma me bibi be bo na hwefom wo be hu si yes bibi ye den e wo baabi wo se ye ni dua na ba no na ye mfa na haha na nya den ensa ya ma me quotation no ne yenko ye hwe bibi wo Revelation 22 verse 1 no atifia so se enkwa subonten ne nkwa dua o se no kire me enkwa ensuo subonten a ni tie sa ahwehwe a firi Nyankopon ne ogwama no ahenwani mu na nabonten finfin na subonten afanu nyina ne enkwa dua a eso aba huduo dumienu sisie na soso na aba bosumi biara mu o se na dua na hahan no de sa amanaman ne yade wo se dua na hahan eno de sa amanaman ne de yare dua no na hahan no ene o de sa amanaman ne de yare o se na o de sa amanaman ne yade wi amusuo biara ni ho biem yes the moment ye de haban be sa o yare no musuo biara ni ho biem say ya haban papa dia odo musuo biara nyeden eni ho biem enti ananse dokono we eye very powerful eye protection edro kese ena ebie nkwala adwin wo yo pani ni wawure ta fifiri ade ya me pa cho pa ewo wo be hia de we tese moto na wo de afra ewo no wo de fama nkwala nini na be hunu se yes akwala ni nya 6 months going na wo de betima afra ni koko ayeden ama no na wodi wo yo pani so na wo re ta fifiri ade ya me pa cho wadru ni wo eye very powerful obroni bekwa koye obroni ba akotete no aye no atwere ho retentive memory ni akoto packaging ni akoto obroni ba akoye saade we yo no atwere ho retentive memory ni akoye den yakoto eye very very powerful and ye the protection wo unya eno adane and 6 flowers ube sin we waduam na de kosua ba ko atum na wo dware anadwo 12 o'clock konkwanta na ifa kosua de ko hye ho children de say woni pa biara obesore woni pa biara obawo no so ye nsuo so ye ja so ye mframa obesore ye tia me no odru nkwanta na nsuo wo mu bum from yeah this is power pass power we are very very powerful papa we are fan ananse dokono are very very powerful ebi sisi emfichire ebi esisi emfichire wo benya bi obi wane ne rate afifiri ade wo yo pani krompo na o rate afifiri ade a me pa cho wo bepe wo ewo no pe de wo wana ye no enkoto de de asichire aye ewo ni bebere wo ho no asichire na o manane asichire ni fom e na o manane na o de aye wo ba wonya de wo wa no uhu me krompo me ma natural ewo we nya jon dia onipa jon to jon tagum otiatie we ye natural ewo a yakoyi free kwayem wonse me de da bia no kwayem ne menam otiatie warrior prophet de da bia kwaye na fuo mu na oyedan wonam because of me dwumadi a medi ntino kwaye bretuo mu de ehwa ne da bia medi magro enti wo wa no
wo no de wo na ye no na wa hyiade we black te se moto wo hye black te se moto na wo de aye den wo de afra wo no he wo pani krompo ne wanyi ene wureta afifiri ade ene ne nsem ensisisi so a me pa cho fa sa ade we man so ti ase enye be ye ne dro na akere ne nko ade a na dwen be fi kano kura ye den akere eye very very powerful pam nti no eye ananse dokono so ti ase ahaba we ne ye kan nasem e wo Matthew no me pa cho kan ma me ahaba we ene ye kan nasem e wo Matthew no nyame ka kire farasifo no se farasifo atwerofo no because no only journalist na yakasa titimi no ye ka atwerofo a na chese journalist and atwerofo ko ka kire Yesu se enti na haban ye papa na wo se mo farasifo atwerofo mo ntiti tete nunum ene eme munyi entusu mo ntonyi entusu dudu ana me pa acho won so be kosofo bi ho aya na ejada ntaa bi egadan wo mu yebi da wo be kosofo bi ho se me be twe on spirit ni wa kotete ahaban bi di ahye wasum na ehyehew sa ahaban we ye de tweko okofiri ni patirim na ni hiri no ye de hye wasum a ase de yetua wo ye de ni hiri ni hye wasum a ase de yetua wa kakaduro ye mfa ntwe honhom bi a tetimehu na ne temperature ni ho no no titimnem na thermometer eni ho no no saa de we saa haban we ena omo de check so nipa na oyare ana yare bi wo ni system mu ana se de hye wasum na wo ti yare a ma me wa hwa obeka sem a eni ho kwan se woka wa hwa obe yade eni ho kwan se wo ye fe ne tete e wo chironim eno ni farasifo ne ton no ma yisu entusu dudu so ti asiye we ye tete ene no be ko sofo bi ho no wo se me de ahaban be hye wasum atwe o spirit ayeden apie de o hawo no no mra mekasa spirit hawo no emra mekasa so ti asiye enti na tete ne o me pa cho tiade ne yemfa ntwe spirit we ye de twe koko wo wutirim na wo de hye wasum a de wasum be yawo ni de wutirim be yawo no wo be ka bayisam by force a wonya bayifo me ka no kora kire na ja dan ye bi me ka no kora ye dan a kire we ye fe ne tete obi a yare bi wo ne ho obi bia koko wo ne so obi bia woni so ye owisi titi bi posa fa hye wasum etwe yare obi bia o ye nya glaucoma obi bia ete esi nani so ete duro kese pa wo be yam no de hye wasum within 30 minutes ni yito ni hini ni de odi ko hye wasum wo be ka se me ni ho kwanse oka very very powerful tete ena we yetimi de dane abusunya pam sa haban we eni abro no mafita yetimi de dane abusunya pam ye wo incense bi wo ta incense ne bo ye den ba ko almost 2 million eni sa tete we yetimi de dane abusunya apam a edefie ubetimi de ayeden ubetimi ede adane apam a yeden edefie ubetimi de ayeden adane apam no a edefie no ubetimi de ayeden ubetimi de adane tete very very powerful me pacho kan ye nko Matthew 23 verse 23 osimunue mu atwerofo ne farasifo nya osimunue tete wo ka che journalistfo no osimunue mu atwerofo farasifo nya atwomfo se mu yi eme ne nunum osimuyi eme nunum eni tete ya tahama we ni wabo ni din no tahama we ono Bible tete very very powerful papa when se adifo no ebe ye adwuma a wo mo posa no mo de afra o ye no masra o ye unsase anu ate egu o ye ni nsase anu oteto o ye unsase ya anu obeyi aba we tete ye wo oyu bi a ida situra na kasanto wo de hye saade we de sra wo no bi kasare no ndakon ne ho hye tete ni we all men tete
into ko baby no say maybe a true spirit no ko fa bi be hye wasoma tete no akofo be hye wasoma be twu mu yare no no entwe spirit twu mu yare na twe yare na edi kan bo wura wadwim enti be ma wo ho ahyesew to be ka de yenye den yenka me pa cho tete ni hini nyina ye very very powerful ye putimi posa di dware protection eduro kese ya pa so posa na wo di blue eka ho edi dware ya obi tu adura ne ko nipa ko ne so back obi bo udi no amo ne kwan papa so a ne nyame adome no me pa cho tete eno no very very powerful tete very very powerful me pa cho lego no me call ye no me certificate ni mentimi ankoje nti account so tiati lego no me call ye no me certificate no ka ho so tiati mentimi anye den ankoje di aka no why madam se brother o lego no me call ye no me certificate ne ka o me do level 200 per na me papa antua school fees ni biom ena mi jaye ti mentimi an graduate why no call ye pe me do level 300 pe na me papa antimi antua school fees ni biom a wona me ma mi jaye o mo po me bra ma me a na bi wi say ti me certificate mentimi an koje why ti me koje a mi nyame ya dom ne me koje ni a graduate me pe metro English name no that English name no why me graduate pe open English name no kompa o English Bible a me pa chaw na okoho a you see the English name so yes you see the English because enne no me ni hwe my fasting me kase me cabrofo a wan hwe na ma collapse so yes nti no o ma me enkatwi ni sa abati nti ni tete de very very powerful very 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 powerful ikita power mama se wa ho te sen mama se wa Germany ana mama se wa Germany aya mama hu se wo a tete very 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 powerful papa enti no mesra wo itimi pose dware itimi de ye abusua pam bi di wachi a me pa chaw wo betimi de tete ayeden aye ama ne matimi ayeden adane ama tete ye very powerful eno na asofofo no ede yeden wode ehyehyehye amanfo asum se me twe spirit me twi mba yie me twi se no o amoboa eno na twi koko me pa chaw ahaban we ye fe ne akoko nini dame ahaban we abayifo ta pepa obayifo betu akwadwabo a na wandware ahaban we ya ontimi ntu ahaban we ranki nipa akoko ni dame no ahaban we ranki nipa very very powerful sa ahaban we wudware na bayifo hyiawa ma me wonte yawo because ade a wode aye ne ho no wudi bi aye ne ho ento behunu ase bayifo ahaban we se wudware ya bayifo hyiawa ma me wonte yawo ene de me catch you plane ana obi bia na obi no ba beda no me pa cho sa ahaban we ayi fita na etuatua so no spiritual marriage aduro kase pa se spiritual marriage ni beyi timi wale nipa eno ba beda anajo beyi timi wale eno ba beda anajo wo maami ye beyifo ba be surutu anajo wo papa ye beyifo ba be surutu anajo wo nwa bi ye beyifo ba be surutu anajo na wunya sa ye friend sen ahaban we ni flowers na because no beyifo ahaban kase pa wo mo di protect wo ho beyifo kra protect no wo di ahaban bo ne ho ban na wo se ahaban ye mo bi na da se ahaban ye na unipa beji adi no ni wawu msi nipa ebeji adi no wo beyifo krompo wo niema wo frafra ene sra ne ho because adwuma na wo ye no woni se anything can happen eyo wu adwuma ko blue bucket blue keto ma me penjo no akope aburo nwa so ti ase
wonya aburo nwa me be cho se de aburo nwa ne tie wonya aburo nwa ne bia ye yam ne wo de asra wagya padie wo de asra so se holom 12 aw se de aburo nwa ne tie no se ni aburo nwa ne ye den etie enti wonya bia na wa yamade wen wa yamade fita we na de afra anadwo a wo baba beda no na wo de asra anadwo a wo baba beda no na wo de ayeden na wo de asra anadwo baba beda no de asra so wo de sra wagya padie so ne bi asra woto because wa amfa wani mo befa woto me ka no kura kire wo spirit ni bi wo no ma wo yo ba san ye berima me ka no kura kire wo ye fa ni miji wo yo ba san ye den ye berima me ka no kura ye de akire enti no unya aburo nwa ibia aburo nwa we no Nigeria fo enkutu a wo mo ye den wo mo ye unya Nigeria fo enkutu ebia fa na aburo nwa wo pebi sa meti bia de asende wo so dey afie enu nie one bucket wo pebi a wo be ye den wo be nya bi na wo de wa yam saa de wo to be pebebre na wa yam na wo de asra se be yie ne no ba be da ma mo no mama me da bi obi bia nansenten tan kekere no wo de pe ade we ne fa ye den ne fa dware ana yam ne fa sra wo yam ano de prekesa ye den aka ho na wo de asra wo ho obayifo hunu wa no ho bon obi okita tumi boni hunu wa no ho bon ontimi standing jira wanim seconds hwe protect wo na niam ntimi nya den enda na nya den ema wo obi wo ho no mu a na abrabo na ye fe na abrabo no ntimi mmọ bibia sen kopesa ade we bi akoko ni dam enya nna efifiri mfikyire green mami sunya niema na wotinya posa bi de dware awomo aye ni womo nam no womo ane seyen womo aye kanya bra bomu nsem kira womo no womo ani dura na adwo a womo de yakoba yie womo wo de oni di nkomo no wono na ni dura na adwo do ho nsem koma ofie abayifo e ka no kora kira wo entu wo anu protect ho. If you do me, I do you. Man no go first. That's my policy. If you do me, I will do you. What the woman me the bibe wow. What chechere me so so chechere wo. Enti ma wani na ho. Abrabo na ye bo no. Wa ma wani ya na wa obi bese. Ma wani na ho. Egui abayifo dware oye abayifo na wutie ma wonim. Abayifo mo good evening. Good evening, mo to saying. And the secret na me chere no. Mu secret na me chere. So bi bodam no nipa na bodam wo ye kra. Me pa church side dey we fashion. Kra na wo ye no bejan. And na se wo to fayi, wo posa de we. E ko fa baller so not here. E posa fra e di dware o kan accident e fe na accident wo nya bi da. O fa bola so not here e posa fra akoko ni dam we e di dwale wo car accident ye fe na accident no ma me count yourself out da wo benya accident no wo best park o car car is park da e pacho e yade we because accident bi abayifo ne hye ade omode ade bi asunsun e de ye ne ho no wo de ye wo ho a ochiri ade bi a spirit de ye ne ho no wo de ya wo ho a ono no ya dan ochiri me na na catch them saying provisions is better than cures. Provisions is better than cures. Kana ko da kire wo yeah ma woni na wo protect wo ho na bo ho ban na bayifo ya no mo anenam wo nwa bi betima kwaji bayi e de abese wa brabo obi betimi de bayi ama wo ba e de ama na akola ne de asew wani baba ho so no na akola na asew wo niema nyinara wabɔ wo niema nyinara to agu ma wani na wo ne drum na bi atwofi ni jaare to tiate e drum na bi atwofi ni jaare ne fa ye sunsun mu niema fa ye ho adwuma e wo sunsun no tiate e drum na bi ataade ne wa sha poso ne fa ye ho adwuma fa ye sunsun mu adwuma na bibi nya den ensi kwa hwie
enti me pa chaw akoko ni dame de we are very very powerful abayifu ahaban kese no ena obi wo ho no ma onyem na moje etu no me pa chaw wadro ni noa famakotum ekita falling castage almost 2000 grams noa na famakuba akotum na ennom wa wo pa awo soso no wo betimi di abe 7 atoso aye abeduro nansa wo benyaba eye very powerful pa sa haba we onu obranu otu ata obranu otu ta ya bayifo haban kese ye pa no unya saade we na wodi dware na wodi bi huru wafuru so ena obi wono ma akwala wonso wonyema yesa akwala ne dane akwala ne ni ti be hwefom because oba bi anyema akwala ne ti wo soro unya dura wo 9 months mu pe na akwala ne ese ni ti be ye den e be hwefom because no aye ready a wo ye den wo ba obi wo no mu a ne ba no ni ti still na ni ti ndane ye ni ti ni wo soro me pa cho waduro ni enti efen akoko nini dame eye very powerful anase akroma etiko ebinum fe na akroma etiko ebinum fe na akoko nini dame eye very very powerful papa dictionary for so a eba ebam enedie yigono mo be graduate me so ti ase Obi question me. yanko e I say oyo ba na o be me bia omo plan so omo be ware sa ni be me bi neti anytime be man be hu nanim bia so be ko toilet o say atwa so mutimi plan se we na yenhia ni yempi sa o bo nani awa ma toilet aka no eyasi o program bi on be kokwa na be ma €8 ase bisa say eye sunsum yare ana because ya obi wa no ma no ba no de be ma no de aye no obi wa ne be ma no ye de aye no ena obi wa so awo ba ne ye de sa de na aye no be ma no hu no no ba ne sa forma mo nchia so de ate aye se ma bebre ko omo mpra wo kwadwonso gba aye mfre mu biem so de ate onko biem so de ate on be ma toilet account o ma toilet account because na bia ya dia wo mpeso be wale wo ntino obi wanya ho ade na be ma bia wo be sia no obe ma na akotoleta obe ni abo to dia tie edi we no mu ko hia ba bi ni toilet ni wa also program na omote won nto asa na egu nani ma ase aw due wate na kafra sanu tria enkrofo akuo Mami, wunim di obi fam. Wunim di obi fam wo na bra bom. Wuti obi asem a na nka wo de ye ne krompa wote ho no. Na nka ye. Wunim di obi fam. Be ma be hia do no. Ne toilet aka be ma. Ene da mo wedding ase de. Te mo payi. Bompa la 3. Etisi wo. Mami, sorry wati. Sorry. Ne sa ne mafo eye nim guase ade ti be ma nani da wo be kase na bia ebu wonu ma wona se won koto de e bia da wo be hia wo ba e de na e koso bibi koso sorry hebale sa fe ni waba na ko he store no o ma tade sa ama se ha hebale ne store no o ma tade sa wantimi ampon tema ama metie me Papa Cho Juliet say se pompo bo minimum a haban be na obetime yusu ma ne dia ko pompo ebo wo minimum a anka etwade ene odwan kyene haban wo yam odwan kyene no chi anka etwade aguso na watafre odwan kyene no eye haban bia eye nketen ififiri wo mfikyire na wayam na odi anka etwade ayede aka ho na watafre ena obi wo ho no mu a na eye sore throat wo ya mo nkyene abo na no dia nkatwade aka ho na watafre etimi ya dan ekọ Florence Samuel say obetimi anya haban a ode be ne fat ya ahaban a de be ne fat no afuru putu mu amafuru aye putu no be pa cho mu ntie pa ye nwura e be ne fat eyi cholesterol efri enipa mu pa ye nwura ena brofre bema ne flowers no
bro ye wo bro fe bu a ye be ma enso ne flowers no ene abrobe ehono wo sensin abroba ne hono no hwentia ene pepere me pacho kabom noa bokap ba kwa nopa bokap ba kwa nwumere ne bokap ba kwa awia wafuru ne aye putu no ni nyina ebetwetwe ama wanya flat tummy todi atie ubenya flat tummy eno no ebedue ni enti wo nom na hu se wo so tia na wa ye dan na wo jai wa basa na ye holo no ni nyina no ebetwetwe no eyi ebeni fat eyi cholesterol efi nipa mu na me pa cho o ya wodi anka etwade lime akese no abrochefo ne lime na akese ne ye yellow sa lime akese yellow no ubetwitwa be 7 e de egum na wanoa maami wodi ye ne be 1 month wafuru no nyafe no kokko ne yakotwe mu sinade no kine bi no wako ti be srawo obetimi aye saade ne bi na eniye matimi aye den adane ama ti ubetimi do obi anfa ne question yeden ene ye question and answer me pa chow ahaban wen ye fe ne salt leaves ye de protection pa utimi edua wo fi a ahonhom bone entimi emafie ho ekita powerful element ye fe ne salt leaves titimile mo hini wu a ye butu nanim etimi so dupon ayeden atutu ye sa afre ne tekrema obi kodi hu konkonsa obi kokasa ma to so ennimu to so a me pa achew wo betwo ne die gu salt leaves ne so wo betwa ti se onipa ne tekrema pepepe wa that way exact nipa tekrema obi kodi nturo eto so kokasa ma ennimu to so akontompofo na brabafo adansikuru mufuo no siraw wobi ya osa me patro de wuhia ye panie 7 wunya panie 7 no episode leaves no any kerosene wawie any enwo kokko no afrew na wa freme me kire wade a wo beye no o kire biem ne tekrema etwe beto ne kokoso a won fa nkodi nkonkonsa biem ne tekrema na da nanumu no ebetwe beto ne kokoso na we ani se Brestina choti atie Brestina wa se ayi costume choti atie Brestina wa se costume ne atwe abaye dan abeto ne kokoso o kire biem no wo hunu ade a obepiri ho obenu si noko eye je enti tekrema no ade a yeden eka ho tekrema no ade a yeden eka ho ni eye very very powerful pa ye fene salt leaves is you fear obi wure fie ho no ka ho asem ukosomu a ahaban ebe kire asem akose wo fie enti CCTV camera ta na salt leaves no not ye and obi di bibi boni ebe fie ho no ma otuhia and ye di gunsuo mu dware obi wo ha ya bo dua ne ya dane dua na mepacho haba we edi mu akoten ye bo obi dua na ye dane dua na ahaban we ye dan edi mu akoten pa dua bo enu ya no se yu dware ya ahaban we edi mu akoten udi dware epam sasa efri nipa ho enti salt leaves die e very very powerful edi asem ono no ye lawyer odi oni bi asem ye dan e man asem sia otimi ma no kora ye den eded obi fa wade a sword leaves etimi ma no kora deldi obi de oka na oso wontua obe ma no kora ye den eded me de oka me ne oka me ntua obusuafo ba betua don't call as a prophet. I want leaves to open my spiritual eyes. Don't call. I'm trying to say obi na ni de aye den yeah wani no obo nso obi ono ma wo pesi obi wani eze so nya kokoduro yenya nyame abie ye ne yehunu sunsun ade no ye wa kokoduro because demons bi wo hono mo maame wo ho oden demons bi wo ho hu sa na agbofo bi wo no ha wo hu ento mu pie wo so na woni kokoduro wa hwa na agbo wo dam no nti nipa bebe ko free saint ebo dam no
Papa Christy Boatin. Or say or pay a draw the best asthma yale. Oh, a draw with the best asthma yari or Bapa may babati. May Baba Betchio, a draw with the best asthma yari. I'm a asthma nay day. Ako, me patch your kind Bible, maybe. Before you should be Ezekiel 47, verse 12. No, or sinna and suana suano haneha any near I would dear would do in a baby free. Na ha rem poda. Na abanso rensa. E beso so na bosumi mu efi se. Ensuo no kronkron bia ho. Ana aha ene ha ni nyina ba fifi. Na aba be ye aduane. Na han aye aduro. Wo se na ba. Ebe ye aduane. Na han. Na han na ye de. Aye aduro. Enti misrawo na ye maame so ope asemaduro de patcho asemaduro kese eni eme ye asemaduro wobenoa eme eni nunum me patcho enoa no silver noa no okukuom na wati enkuto wanu awie na wahwe wu kapo nem a wobenom no na wati enkuto kakra e de atum na wanom obi bia wasema na say di 40 years edi 10 years edi 5 years me pa chew eme eye asema duro kese pa eme ena sukoko eme ni sukoko eye asema duro kese pa me dey assess my yare almost getting to 15 years ni emfeli da na sukoko no obenoa eni anka etwade na wanom wonu ya be start afi obefia be 30 times fiwie ye na sa ena obi bia asema ewo wo so no se osenane no epia uye benya fu mu fa enchene ebo obusen ne tutu fom ne fa nchene ni ehye wasie yare ye no Asma. Yes. As obi bia asema wo so a ye sunsumu de ana honama ne de no me kire yade no ewusie no o ma biemu da fumu ebepie no fa enchene adanchene abo ni bi fa bo kokusen na ka che wode se mi yi yade asema yade bia mi yisie ne tufom ne sie enchene no yare no emme biemu ene machire wasimaduro kese pa eye very very powerful eye very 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 powerful ene machire asimaduro ekese pa di for patrol Anthony says oba akwala onya infection wana sumu a haban be na obetime e dia asa akwala enya infection e wana sumu a eyinunum obetima pose nunum now they are fresh water na they are guna sumu na man Florence Asamoah oso pa ha odibenya to kese Florence me pa chofa ayi ni mame Florence Asamoah yese wo se ope to both Florence utie me from Turkey yes me pa cho adua odibenya eto kese enu ni ye fe nufuten o hata e ma ne wo no de afra nkuto wo ba bia pese ye kese na wo de asra ho nufuten titimire mo no mo de yekurobo e makwala e ye kese no so tiate obi wa ne nufu na etuetu o te se okrama ye niwa utimi de kaso obi wa na nufu no etuetu a wosa na owo a ontimi nya nufu nsu onya dai e makwala no enti wo twi nufutin ne ho na wo de aye den wo de afra enkuto na wo de aye den wo de abrahye onufu ne so ebeba nufu na aye den aya kese na abofo na nya bi aye den enum na okunu so nya bi aye den enum emema omu ntwa nufu da bia no omunum Mami Caroline odifo se omo da no mu twa nkromo to ye me baby de hi ohi nkromo no ne mama na dura nkromo na aye den etu entu nkromo no e ya maman obi wa ni ti ye ne ya ti oda no ohi nkromo se hurododo te se Lufthansa e free Germany
echo den head beti bang choti atie 9207 engine anase abobo ya ati free da me dia abobo ya koto na ntwie ati free nyame nku a anase abobo ya ati free ti me pa chew onipa bia ohi nkromo me kyerɛw enkromo aduru no me pa kyerɛw rubber bi si ya no fa ma me kyerɛw da bia rubber tuntum bi me kyerɛw enkromo aduru obi a ohi enkromo se woni ne da na usuro woni ne da ho no na usuro so ti ase obi bia na o enkromo how no me srawo amaman gina wo mu me pa cho waduru ni ye fe ni twintwan bawo enkromo waduru no ye fe ni twintwan ade a wode beto so ye hwantia pe ade a wode beto so ye hwantia sei ne tie bawo sei ne tie enkromo aduru kese pa no we betimi anu atwintwan ene o matwa na wa ye dan wa ye wen ena enkromo no so utimi egu nunum obu a na ewo ni tirim obu o se wone bo na wo hi nkromo woni da wa na usuro na wo pedwane kora timi pa cho enkromo aduro no eno na ma kire no we no ye fe ni twintwan ye fe ni dua twintwan do dia die say no no tie ye fe ni dua twintwan to bibia wo hi nkromo wo bibia wo hi nkromo akese wonnam a tete wo fa ne dan achi asa bobo ya asparking ti we no dua we ye fe ni dua twintwan anti wo twa thing to bibia na enkromo ya dan ewa so no waduru no enya de wo ka wo yare ya kire wo naduru enti de so ton wo yare ya na wonya anu aduru enti question no emrasa en emme so no ye di dware emme ye di dware ono no wo se wo dware na hwan no betima yi wo se me hwan ni betimi ayew wo betimi aseye me enti emme wen wo di dware ya obi enti nya wo hwe wo se me betimi ebubi di atu fie a protect fie no and now be pe flower pot bi I am on pe flower pot and haban na ye very powerful no mo dua bi wo mo dem mo dua bi wo mo garden mu na be ifo ne ba wa atu ama no se ban enti a medie e very powerful and me so ya asem aduro kase ya pa ena kola wo bo birim wo de ya ma me ne fa fra nkuto ne fa sra no sa birim na wo bo no enya de obeye dai wo bobo biem obi wo no mu a adwuma bi obekom no bi edinanim kan obi wa business kura mpo ne wo no obi ya ne wo bayifuo bi aye hwinta dua chire no abehiem me pa so kopa me anka etwade 7 ena dan chi na bo ene communion wine me pa fa communion wine ma me obi wo no mu a adwuma a wo baye no obi edi wanim kan adwuma wo koje wonya communion wine we bia no apa emme no apa nke twade 7 ni adanche na bo no ebo na bi tofu kokwa posa twitwa nke twade ni gunsuom ne tu communion wine ni gunsuom ne fa dware ne kire wade se ade bia da aye segba spirit aye embago ne dimachi na me komanimu a business na wo no obi koye kura mpo na obi aku abehye montam e wo diteni mam wo di lafiri e ma wo chodi atie wa wadi mu kropa no oba bia be hye na wo di lafiri awa wade ni mu kita ben da oba bori na ukuru mebe fie da wa amo na ukuru nya de e mafi ma woni na ho ene entoma nyina ba wo mo de cha me meema ene ukunu koye ne ho adokodoko de kofo ba ba kopa ne awate aka no so ewom ene ntoma ba ene semina ba wo mu di dware e cha me meema e de cha me amanfo okunu no mu cha me amanfo yere no enti wo so protect wo ho love spells so ti ase abobo ya le de nya no anoye so ti ase no anoye sa ne ne ma no kono krompo na wo se wo ye love spells ama wo bi no wo no kura na wale no wo wale bi enkrofo okunu no ne tade ho
meka no kra ye den akyerɛ wo so di ate obeka se o bra memo wa dia betwe wafuna so no wakoye na furu ɛna wakoye ne to yo enso no so wo ho no so wo ho aduro ɛma wo bibia na ada wo eniema ba wo mu di jimi mema tu kunu ne koda baako na wate aka no so se ewom meka no kra kyerɛ wo eniema ba wo mu di jimi mema de omo ye saa de gobo no awale no omo ngale bi so ti ase ye what so no so ye ewuade eye asem bo ne po ye ku wonu so bema wo bema ama obi adon wonu obi nno no abono so opa o de kraje me se wonu so bema obi adon ne wonu no obi anya dan nno wonu nya bi okwa wo se on fa ne do fo mbra yes answer ni engagement ring no and the promise ring no one famra ne so no ebi nhyɛ no na no so kyerɛ se beje last spell beje wo don suo ene sa ne ma na beni no ko te sa se ne ma ne beton ma mo ne no wo ba koto spiritual hwene ato wasene ne wo agapa de yi adane okra manti adane ayi fe ne se ayi obore ti me ka no kuda kire wo na no mu di jimi amanfo okunu no tu ho abo ho ban protect ho okunu kwadwuma bo ne ho ban ka kire bade se enne magical mero biara oba bonsam biara oba kopopa na ni achi bia kire no yesu mo janka danim enne ni sa niema ne aba a wo mo ton di jimi amanfo okunu no so ti ase e be di odon su kogu ase no obi adi ase na ase ko obi nwale ko bintin ka no so ya ni enko Visesha say ahaban bi wo ho opemfo betimi de adware de protect no ho ana ya ahaban bi wo ho nom a opemfo betimi de aye de adware no de protect no ho me pa cho akoko ni da me obetimi anoa adware bi no wanom bi so ti ase en obranu atu acha obranu to so ye very powerful pa obranu to ye very powerful obranu to ye very powerful a wo betimi dia ye de wo opemfo a fa dware en ne makola no ho ye den e protect free bayie eni tumi fi bia ho Michael Delali before say gonolia yes me pa chew gonodru ne kura ewe sempe o mete sempe o me hu be bia sempe afa aha me pa chew gonolia edru kase pa no sempe obenua o de hwentia betu na wanom obi bia gonoria ayew me pa chew wadru no ene ye nchirituo na me ma o chirituo gonoria so wadru kase no choti afie ti ye kire wadru na no watena fa akofai obu agono no ene obedi ama ochira oba akodi kwa santi ye kire wadru no me pacho chirituo we no obi bia agono no gobu agono no eye wa efa umoje nyinam enti we no wo de besa wo de kekedo kakra betum na wo de asa ne aklense o aklense ama ene ematimi ayeden adane ama wonti goneli adro ne kase no ana we obi wo honom a ne ekoro dware no te se yi no king soup obi bia ekoro wo ho no me pa acha we ye fe ne sempe once ahabanya edura na jo katum no wo ye very powerful pa wo bomagu achi ono ne edura na no wada wo sa ne sempe na so onse anadwepe ne kote no onse wada wo ade achia no wabie ahaban bie edura na no wabutu no wo ye very powerful because of vibrate ahaban bie edura na no aka ne ho atum no wo ye very powerful because of vibrate enti obi bia ekoro
ɛwɔ ho obi bia ɛkorɔ ɛwɔ ho mepa akyɛw ana pimpos egu anim prekesen te sɛ yi no abodike mepa akyɛw bɛpɛ adanche ne abo ni yam na ɛfa fra ahaban wei na ɛfa sra ɛkoro nim wo entotɔ ɔsɛ yɛ wano na ti obi atɔ ɔsɛ yɛ yare de ama wo bibia totɔ wo ho empompo bi asisi wo ho mepa akyɛw yam ne fa nkyini tum ne fa sra ɛna obi wɔ hɔ no mu a wɔte sent no agye baapia sent no agye obi wa ne matuam wɔfa wo ho a na adeɛ ya yew so di aseɛ mepa akyɛw kɔpɛ enso ne fa fra sempe ansa na wobɛdware no fa fofa hɔ bibia bɛyɛ kama ama wo ho ayɛ den atse wodi wo ho nia ne nyame bɛɛ ho woyɛ wo ho fie nyame ɔnyɛ den ɔmmɛɛ so di aseɛ ɛna wei ɛyɛ obi wɔ hɔ ne yɛfunu yɛ ne ya ɛyɛ funu yare aduro kɛseɛ paa ɛna haban wei tetimire mu no ɔwɔ ka obi a yɛ posa ne de yi wɔ ne se ɔwɔ se te sɛ ahwede nwura ɛyɛ fitamfita na tuatua ho no saa na ɔwɔ se teɛ ɛtetimire mu no ɔwɔ ka obi a ne ani tita no so yɛ de wɔ no saa sempiwen ɛne yɛ posa ɛne yɛ de papa ebere ndua no yetwa te se tiayi de omode chinchin gastic no ne ye hwe nso ne gusu a ne de apre nipa kone na ho ayiyi owo ne sena ye den afiri nipa kone de enan ho enti no eye very very simple de eye very powerful eyi poison se kraman ka obu a yambese ne fa simple ne ka ho wo de tan so ade che ne ka no ka no wawu yes kraman ka obi a wo yam sempe sa haban wi no de afra bese wo de tareswa kama no ka wo no ade abachi no wawu da ho very very powerful enu ti wono no edura na adura na wada me sheda me kote na nadwi be kire wo wono edura na adura na wada ebo sesa no wabiebie enti kama ka wo bi pe wo yam sempe no de bese ya den aka ho ana ade bia aye poison na abewura wu obu asunsun beso na ne awo panie obeso na ne edi nsu esiw so obeso na ne edi moje esiw so wo sori pe yambese kokko never fra sempe ne fasra wo beyi sa negative energy ni nyina ayeden afiri wo ho odifo pacho hima Vanessa senti ahaban bi wo ho saa udware a etwe aboafo eben wana ya ahaban bi wo ho a udware a etimi twe aboafo yeden eben wo eno no eye tomatoes nwura tomato leaves and then 6 flowers oil. You can 6 flowers oil. Me patcho mama 6 flowers oil na. Ya bua susu. No kwa you be akwancha. Oh, you can 6 flowers oil, 6 flowers oil ni. Any entosi ngura. Any stay powder no match no stay no. Ana Saturday night bi she me draw ni me mama. Fadi ni kusi baby esi. Bia fan festival Saturday night powder na what the ayeden any draw when me see ho unya Saturday night powder na what the ayeden na what the aka ho obi wo ho no mu a ompese aboafo be yeden obi wo no mu a aboafo e ba na bra bo mu a na wa yeden wapam wo nyina ayeden afiri da kwan unya pada ibia eno no ema eniyama timi yeden edane we eye Sunday night powder because eye spiritual powder so they say Sunday night powder eye spiritual powder enti no obi bia opese aboafo eba na kwan mu no mesrew tomatoes haban 6 flowers and either stay powder and Sunday night powder edie ni wo Sunday night mu a wo de ye powder ame bibi wo baabi wate ibi ni baabi anka yeda anka yenye den yentu yepro and tomatoes haban wo akwala na kwala ni tie ne ya etiyale ekum nkwala bebiri tiyare ekum nkwala bebre bo sa kwala na ye wa mpa nhwe a na wonye tiyale anase wonya asema yare
saa na yɛden ɛteɛ wɔanya ti yare na wɔanya asema yareɛ saa na yɛden ɛteɛ nti no mepakyɛ tomatoes ahaba wobɛtumi de agu wobɛtumi aposa wohoro wo nsa paa akora nya from 1 month going a wohoro wo nsa kama na waposa na wode asɔ no so woti yare a maame ni nyinaa bɛkɔ tomatoes ahaban ɛyɛ very very powerful obi wo foforo kora mpo entos kitatumi o entos obi anum yɛ kura oposa entos ahaban na ɔde afra kɔte na ɔde afofam na num kuru ni nyinaa bɛyɛ den ebefiri hɔnom obi anum yɛ kura so obi wo foforo na ɔde entos tugye mu a ne ensawatie agu akwala ne so entos kitatu entos kita power obi wo honom a emema ntimi manakwan obi wa bema banakwan mu ne wakɔ 6 flowers oil ne pe entos ahaban posa ne fe dware da yɛ okrada na nkɔ baabi a hyɛdɛm yɛ fasting obi wo honom na wareɛ ɛho ayɛ basa obi wa ware a wo ware no bema ne ba no kɔ kwasi ba no kɔ kwaku ba no kɔ afedi apetichi gongofo nko na ɛba na kwa mesrɛ wo ɛyɛ ba alɔko na aka ho me pa choko pentos ahaban ne pɛs flowers da ɛyɛ okrada no empie nko baabi a hyɛdɛm yɛ fasting 6 to 12 Psalm sa wo be read ɛyɛ Psalm 23 Psalm 109 na ka kyerɛ Awurade sɛ ba wo muo na no wɔ ho da biara da ɔdoma koma ne dane ma wo no de hyɛdɛm 12 o'clock awie ne pie no pagye woni hwe owia ne kasa fantos ahaban ne gu nsuo mu posa ne fa 6 flowers ne yɛ den gu nsuo nim na ɔde gu nsuo na wudware a ɛne ma bedan odi for pachokwa kodua sɛ obi owo kidney problem direction no sɛ wa timu biem obi bia wo kidney problem direction no wodi sika baba ne ma kyerɛ so ti ase me pacho kidney problem no ɛyɛ nyamedua wonya nyamedua na wode efrɛ me mɛkyerɛ wade yɛ ka ho obi a wo kidney problem nyamedua na no na charge kidney ɛno no yade bia doctor ntimi nsa no yade bia yesunsum yade a kese haban bia ntimi nsa no all manti nyamedua betimi asa yade bia haban ntimi nsa doctor machine ne niam ntimi nsa no ɛno to ne yɛto dua ne di nyame ne dua ɛyɛ very powerful ti nyame dua deɛ ekita tumi ekita authority ɛno to ne yɛto ne di nyame edua enua nyinaa wodin but we pe ne yɛto ne di nyame dua me si enua nyinaa ewodin o but adua we pe ɛne yɛto ne di onyame edua enti nyame dua deɛ ɛyɛ very very powerful ekita power ekita authority tu wo ho no mo a be wo ho protect wo ho ne nipa nyɛ ono ka wodi nyasem hwɛ na wodi wosi wodɔ wo no obɛsua wasɛm sɛ dɔkono wodi akosi dwaso tuso awo wei ɛso bonte ne hye konkoro no Michael say o problem bi wa na bra bom anytime a man for be promise ne so mbe boa ne bia no na omasan lose interest in him okay aboa for ye omaje so mbe boa na afi omo ana omo so omo kan ye afi omo so omo boa I say promise and fail. Nti no ne kyese yade a edi ne den nachi a ekon ye den etian so ti ase nti Michael yade a edi wachi ti obepa nka etwade sunsun mu no no mo de nka ye den a block you ye ba lock ti obepa nka etwade mako 21 no ko pedua esa kwan mu nitimi sabrabo mu no wo ye botira wo ba ko pedua ye den esa kwan mu wonya dua esa kwan mu a twa twitwe mu 7 na hye ne wonsuo mu na kopa sesere obi a oil hye ne wonsuo mu fa dware 21 days na reverse sa de ne firi wa kwan obi dware 21 days no reverse sa de na ye den afiri wa kwan mu na niam atimi ye den adane ye den ama ena ahaban we ye fen akisi mpo ana aposo mpo ewo huru mojam obi wo hono mu a onyade ne soso ne ho mfa no so ti ase oni bi wo onyade yo ne so obi wo mojam abafi eno nti ne wanu madura enkosi no enti na etesu moja no efi na abamu no ehohoro sahaban we ye ho ade pa akisi mpo ono enom a ehohoro umojam
obi onyale ne so ne ho mfa no da bia wa ye bom te se ayin bata magini no bom ho me pa cho aposo mpoi ana akisi mpoi very powerful and a man obabu obu ne nsa obabu ode ne ho akohye fame prane mu wakowo fame prane panie anadwo won ntine esoko fame prane panie and abu afi moja tuwa na eye den etu no moja ne ntimi nya den entwa me pa cho wadro ne kope akisi mpo noa na nom ana obetime twitwa e dia ye stew na wodi apɛ brɔde ampɛsie bi adi wodi woyɛ stew no na ɛyɛ wo ho soso adwuma na ɛsiesie na bibia ayɛ kama ɛna pɔmpɔ ɛbɔ wo bia wote na ɔde aka wote haban ne sei ya pɔmpɔ abɔ wo bi no na wate haban ne sei na wode aka egya na wode nkuto kakra aka na wode atare so ebe pai pompo no eye pompa duru kese pa ena pompo bo wo bia me pa cho be blend ne garlic no ano pompa bo no ebe hwete pompo no what anom sa de we pompo bo ne mo because obi moja mu ebe fia ne pompo bo no obi bia wo moja aye fi no ene ne ma pompo ye den epiepie wo ho obi bia ne moja aye fi no ene pompo ebo no enti the moment abe no ade we ya nom no e ohuru moja mu enti pompo firi he ena bebo wo wose ye ni dua na ba no ye fa na ha na nya den ensa yade enti aposo mpo no e very powerful yetimi posa di dware obetimi aposa di ye den e di dware obi ho awa brabo aka fom a me pa achew obetimi aposa di dware we ti sa asase na abo so abrabo bi na abrabo no e tene wo fom obetimi aposa e di dware ama ne matimi aye den adane aye den ama sanity obe posa de adware na eniyama timi aye den adane aye den ama ikita power ikita authority kita power and authority ehuhuru moja mu pam so moja nye efia pompo e mo woda obi a pompa bo no nitimi so moja na emu abafi enu nti ni pompa ye den abo no eja kisi mpodi e very very powerful obi ho no mu a wadi 30 na ne menti se twa da bi e ma wo yale e moja ni keki enche bia na ma fibroid ne menti se e ma yi inflow me pacho aposo mpo ana kisi mpo wadru no pa wadru no odi fa pacho hima Vanessa se obi wo fibroid nso a e de no betimi e de asa obi wo fibroid ha fibroid edru no yewo mu ahorowo bibiri yeden ewo ho no short yafie obi a ne de na ye kese obi a ne de ne nye kese wo de na ye kese de yese ma wadru ne wo no sade wo nipa short yafie fibroid edru no wo betimi de eyiaye odwanchen ne no wo kira no de akoya ya abortion man wachira wo mo no onfa nkoye fibroid no de akoye o se wonya fibroid no de akoye abortion enti no fibroid edru no aya me nkyira wo kwan ho o frɛ no me hu se wanya na ma kyerɛ ena odwanche ne so no okobie store e wo baabi wo like a yede protection odwanche ne mura for protection even your house and na marketplace yede protection ye wo odwanche ne mura no ene adanche ne abo no ene prekese na de apeti baabi a wo ye adwuma ho e matumi boni bia onto odwanche ne eno ne titimo ne de twi bucket aye ti say sandpaper odwanche no aye ti say sandpaper ene titimo ne de twi bucket ento bibia na wo protection wo fie wo protection wo adwuma se dwana dwa abayifuo ma meeting megu adwuma no ma dwonso mu ho no no mesraw kopo odwanche ne mura sinwa waduam fafra da anche na bo ene prekese ne fa pete yesi nyame ye prekese gya madum a wo fiti krotia ne ho agye afiem fa pete ba bia wo ye adwuma no wo bia ni wo betimi abreki wo adwuma ne down me lokora kyerɛ wallahi talai toti atie me se me kan okra kyerɛ wallahi talai wo bia ni wo betimi asɔde tie wo adwuma ne wo mo sɔre nyame be kɔnka wo mo sɔre wo mo be tena ase
Unyo janchene na wasi. Ope say ya powerful no the chameleon atum. Obi ya na dwo oba bedane, obi die na dwo de bone ba so na kone so. Sa na brabote protect your home, protect yourself. I'm telling the gospel truth. Protect yourself. One protect your home. If you be yourself, one protect your home. One now for na one na one more nye papa. One more best sell. You know sell kwa. You know ate. Yeah. Different patch Bismarck be say na say obi suffer from ode poor. Also bon so a ode den dey. Bismarck no so ye be ma. No one or your ode ku a. Bismarck ode ku ayo. Obi say wani nyaba. Okay. Waso bi suffer ode ku a ho a. Ebu ode ku ani bi wa na yesunsumade ye. Ene ye de ayo. So dia tie obi wo no mo a omo ma obi ma bi ama wo ho because be ma ba wo ho a sent no aji baby a ntinya de obe ntinya ya de a etunsum no ye de ayew ntinya ode ku a no me pa acha obepe nunum wonya nunum a wo de alom kakra bi betum ene anka etwade no wanno ene adanchi na abo no na wo de wo hwie gu pan mu na watsenam na ebofa ho sam ebofa ho na pie ni nyina akọ tinunum ye very very powerful ene enkrampa nunum ye very powerful ene enkrampa eye odi ku aduro kese no ene ye ojama mura ye very very powerful. Ojama no betimi ayam. Wo yam no de kedo kakratum pepre hwentia no de atum. Enti nwumra wadwade awie no no ate de ahya odin. Ene ye hye umienu miensa no. Eko nti obetuetware nansa. Ojama mura ye pa ene ekumkuro. Ema no obewo no. Wonse wo wu a wase kwan bie. Enti no ojama mura na ebe ma na aka ye den atum kama. Be aye den aye come and a spiritual check-up. Fawyari ebra, near ma ehu aduru. Wati? Fawyari ebra. Yes, all tongue yaria and a wunya enu aduru. And a spiritual check-up. Yari bia and a warrior prophet are you read? So that a more cry some yaleni nipa. Before Moses adotei or say ope favor and so favor. I'll favor the Moses me no. No one. Sa anti video ne kwane obi pe favor. Me pachon upe favor. Obepe tomato leaves and me. So tia see a walk kakra and the six flowers for gunsu bompa yiguso and a Sunday night powder ubebo mpa yeguso na odie tware ama ukara na onipetua na eniema timi ayeden adane amaw ipacho fa question bra na ye answer nyeden emaw ene eye question and answer odo question ba ne answer ma kama na eniema timi ayeden adane ene ye spiritual check-up. Ye check ubia temperature. Ye check ubia vitals. So yeti my baby no ma check on vitals ni nyina awie. Ma me dia no so ma check omo nyina de awie. Enti fa wo de bra na ye check ma. Bra dan so ya check na awie den awie. So yesi princess so ya checking the vitals ni awie den awie. Swad or say also ya also drum. Mesra also drum de me won tatahwe. Also de me no beto nchia 3 weeks pe ebeko. Aya obi bia na wo yare osa won enwura na efifiri wa be ho no e pa cha opebi nenu a nenum ene aburo ne tirinwi no aburo tirinwi na first ne nkwala ebo no aburo tirinwi no eye osa duro kase papa ene obi bia osa wo so no me pa cha aya tadidi osa wo so enche won yemkom osa wo so enche won yemkom mesrew pe aburo enwura no ene aya eye oseduro kesi ena me wo oseduro so yede ewo ho enchi wo frame ya no ase me post to be ayede ama wana ato ababechi onnom 48 capsules eno ano no osa no ko cheke etuko odi for patro Jeffrey say
se wo ko hunu odifo bi no ma direction se ko gina boiler so na dware ya de pana ko gina boiler so na dware ya ite ade na wo ko dware no sasaduro enka ho a wo ko gina boiler no so dware ya epamo de sasa foforo bi di wachi sa kwanche na wo ko dware no se nye sasaduro na wo ko gina boiler no so ofa honhom ebefi enchine se ye sasaduro dia sasa bi entimi ni wachi mfiri boiler no so nye den emma eno ne ade ye den ewo honom ama se wa se obu ne nsa a ontimi ndidi ya se obu wonsa obu a obu ne nsa na ne boye den efono no obu ne nsa no ntimi ni dia ya ne tore bi eye problem pa cho fa num nuanunum ne fa nchini tu na enom ana obetima no a ojama na ode nchina tu na wano why Vanessa na se bisa se ni ahaban a ye de be cure fibroid ahaban ya wa haban ye de be cure fibroid eno no ma kire wo ahaban fibroid de duro no o kire wo ma no mo de akọ eyi a mo de akọ eyi abortion enti no fibroid de duro no you have to call me and match now so why na eni amatimi adane tino odo question ba ene eye spiritual check up oba ni a check you temperature no ya check bibia na ya ma vitals na ni amatimi ade edan ena obibia na owo pressure duro so no me pa chew mu amuwa brochire no obi bia wo pressure ban tentem a na bia wo hu de wo ya wo face aid obetimi ateki ginger and garlic blending at once na anom na pe baby ne rest omu a obi wa no pressure pattern na wakoma na wo tietie ade a wo de wo face aid obetimi dia drop pressure ne down garlic either garlic pepper and ginger blend 1 cup na enom onoma relax na etenance na ejiwa home ena wo Ghana me pacho water leaf pressure drokasi any diabetes blend water leaf and opanenom enum na so nenom ubetimi de dandelion so aye den aka ho ubetimi de dandelion aye den aka ho water leaf no ubetimi de dandelion aye den aka ho na wanom water leaf pressure so pa just say enwura ne haban no ye start edididi na di moja ye den kontomire nom no ye start dididi ne edi moja breye na brofo nu ya na edi bebrebe de cancer because the first and ya brofo nu ya ne eno so no sa cancer any kidney problem no na ye nhu bio wodi akaka ni twa wodi afu ani kaka tete mine na cancer ena na mo nyinyi nche cancer ni liver problem na enye common sa eno na yesikafo no mkwa brochire ba no eno mo nya sa yare ya no odi for patrol brother Edward say na danfo bi ayare go no for more than 10 years na wabọ mpane anumuno bi enye no no de osusu che ne se be yesunsuma de ntie mo bi wo ho ma na danfo na ana ya ebi wo ma na yesunsuma de ntie se ma na haban dware ne ma ni benum na ase ye den etu obi wo no ma na yesunsuma de ntie ma na haban bi dware a ma ni bi aye den anom ena bo ma gu achi so no ye gonori aduro pa sa haban we ne fa ne ye etu aduro no ba we ne de etu aduro no bo ma gu achi very very powerful obi diabetes was typhoid fever ama wani aye yellow wo yare sickle cells akwara ni nya ne hu pomatwabre me pa cho no a ade we ne kopa mango ho no nya nu ama no say typhoid ne se de ebetu afiri ne mojem obi wa ne typhoid e ka ne ho a agi hospital binti wo obi bi o typhoid kese pa me pa cho ko pe bi ne panka etwade ne pe amango ne bana ne ka ho maami me ma otrement wo baba be di adanse odi for pacho princess what say ne mama yare diabetes na so oni Ghana ha ya nto ni Ghana ha no ma ye be dry ne ye di amane no anka etwade do benya bi wo ho
Echi diabetes so aye very boma gu echi ene me mana mo kwaku don so aye better se better eno no me patcho opini hini na wa hye na wa nom obetimi di ni hini ni bi so asa ayi amama ye firi osisim na better na ye den agyan aye very powerful papa Odi fon patcho efiamreku say eden no betimi dey promise and fail free so promise and fail eno na medical maka kiro no ebu anka etwade ma me kai a wosre anka etwade ene ye friend say ahoma esakwan and I promise and fail bi o ma na ententan to me eden e bataw enti ye wo semina bi we friend cast demon eno na ye ententan na aye na wa beto bi no di adware na ne matimi aye den akoyi ama better ne maame ayi esre maame ayi maame Caribbean maame ayi Kara otie me from Canada ochia Canadian fo nyinara ochia Canada fo nyinara Odi fon patcho Mr. Stephen Mustafa say edro a ode besa koko yare oh me to koko edro fasawo yare very bedro fasawo yare akonowure fasawo yare me patcho koko edro wa koko edro enu niwe koko edro enu niwe say netie ntia no ase waba enu ase waba ye wode obenu anom ye wode odi be yiti choti asie ena koko no afifiri wanimu a ye wo krima ya ye a wode be ye den wode be tare so ne ko choti asie koko mi koko adru fa obia fa na yare amra ne ensama no ene yare satai enu tiri ma se bofu peli ayi Raphael de ata de no ene yare sa yare sana ene ye sa obia yare sunsun ne honam ani nyina no oba ye besa yare kama so dia se oba ye besa yare kama we kokwadru no eno na ya den ya no so dia se we ye gukum enti oba se ya na tie oba wo koko no afifiri woto no we wutimi tibi na odi atua emema no koko na afifiri moto wutibi no odi atua ebi afifiri wanim obi wo koko no bi afifiri ni takrema shokora mpo no maamie wutibi no de tare so obi koko afifiri anim kete bebre wutibi de tare so pe ebeko ipacho koko aduro ni yaye no obi wo koko na afifiri ne konwachi mesrew koko aduro die eno no eye tatahwe nti dia wo benom ene dia wo de besra afifiri wa dia wo benom ne dia wo de besra nti no wan no so pe koko aduro no okay ene Mr. Musa fire no aye den wa ba so ti asie koko aduro no ni abode ye fen abode o abode kwentina woni koko ntia ena wo ye bi ma koko timi ma better ye den eye why better ma me ka ne ka kire mi Odi fon patcho Benjamin da kwa say baby ye wo ne to ye no oni honum sesei enso obeso da ye bia na owo honum aye segba spiritual embargo so ti yase spiritual embargo ediwachi enti no wo no abrabo mu no eniema ntimi nkoyie ma wo da because sunsun aye wakwala obi bia be so da ye a wo okuru mu no ye fe na abrabo mu chinsan ti asan ya da ne wa abrabo ne back to sender Toti ase sa ne aye den yayew ento bibia be sunda ye na wo kurum wo be sunda ye na wo kura ase wo be sunda ye na wo jira nsuo no ma me enna sore toti ase wan sore ya ade bi be ye den e be yew enti no ese wo sore na ene matimi ye den edane ye den ema enti no sa na abrabo no ye den etie abrabo na ye bo no se wan sore ya Mami enkoyie etese wo sore na ene matimi ye den ekoyie ya bre no ayebre ye di adwen de chia e behwe asuo fra ene nwumre ye ha na mede wesi ye sua niema bebre na minim se ne wa ye nhira de wonti bi da ne no what bi da follow Warrior Prophet TV ne ha ne kasunsum nsam de hinta sunsum sam anafra na ku e ha ne ye kan Nyame ya doma wo chena me kwafuum
ni kopɛ de ye bedi yesa no man tua Lawrence kan ye ogina ho yame yadom a okira ye kodua buru enso na yas ahyase se beto tese ye kodua buru na meni mabusua soso no yenye bia ye dan editi tinyame yadom a enwumire medi wusia sade ahoma achi betimi aye dan asore ne yasimu ntam pewodifu a wonim sunsum mu neyama na wankire enwumire obi a ye nhira obi anya yaresa obi anya hoto ewrade nhira mu nyinada ontutu manamo ensi yie enne mi kura me no motenase eye first lady ene pastor Daniel omo ne di tiamen ewo chire hodom ema neyama ye den etimi etutu yie odo kan wakoma to ye mote na eniyama be ye den ebedame sede me patwa Jerusalem ho ahia no saa na odom ankoma ntwa ho nhia wate yimpa ye se ensi yie na ensi ukra yie ensenkariya mu Nyankopɔn sekra wiema woni bie no dunsua wosoa brefo no kwaje binyame no aye kwa ye sanja bibeto no onye ho nsenkire na wate wo se ne mantampem na ne ma yenya yaresa ene wogie yimpa ye ma wo se wotie me na wo yade a wodoma kuma nsaw yade sa dwendwen bi na manie bi adawo so obi akase bi akirawo ena etete wabrabo a be ka kirawo se be hyenkom to wabrabo no so se ma me ebe ye yi wate eniema be da no wate emohu abomfia da ne wuremu no ma wo mo no omo mpam na so da wo mu didi kire brade se won kire ne tumi eno man nyina wo prebu didam eniema bedam empa abada entie ni nipa ka wate utie nipa ubeye mistake utie nipa untimi nsum nyame utie nipa untimi nkwanim ma woni na ho pon ho so shaw honten ema tesem ni mmohu ema de nkrofo e ka kire woni mmohu gina pintin na nsenkariye mu Nyankopɔn a wo sekre wie ma woni pie no dunsua wo so abrefo no obesoa wo ama niema dan wate ka wakoma to yam na ebi ye jiye me de bofo pani Metatron ejaw okodomo no tumi wura de tumi nyina ya ne dia omoa o ontutu anamo nsiye enwum we de bibisa mama adofo nyina wate adofo mo mama ni na wate enipa ye no monam no omo ani di ya nsamone wate enti ma wani nya dem eno ni pani ase ono bagro by Chuck Van Dyke. Baby, this year you know Kodani baby akua. Bini no sani kete wabempuamu. So yesu bontini this year. Esi you know sebo from baby I'm a for bulensi ofunai. Esi yesu sani. Yesu obi ayane fiti banyi. Nambo medu susabre na sensiria nebebu fantene na femi yesu sai esanseli fenti na mafo bulensi ofu yana mafo sususe enembe bia enkobonsi obia isu etintia ebeka popostu bontimu so dress to continue so want to let this come so yes want to let this you it's you know say bufa baby and I'm for bless you fly after cut what in yes and yes no come way yes yes you don't understand some said but the request is just ma obia to you and it's yes mo bido wesono bido bi oni nanti bido bi oni kasemo eno bi si do bia ebi ni sika wenya ona ni bia enti ene yes mo dono ebu ahodo odo anya dokono so the food concession so that's the one say for the it's your new lady, and now baby, and only penny I said, on the back row. I saw no kind of deal, I said.
Nyasem Jamina of Wood, Nyasem, Nyasem Jankrime, Nyasem, Nyasem Shakaboy, Nyasem, Nyasem Jantumagi, Nyasem. The one who got some said, or the because just so I'm be at Tobio, and it's serious, you might be the West. Adieu, so, what is